me pese nipa hunu tumi no eya de papa na asenya de papa eye den no baaye edi ne dan so na kire sen ofiri hi na bedu awiase ya so na ti ne ye be ka bomofo na mu kontiwura no esrem se jata dondowura adura osi dwoma na duro nyina aka dem te gare ba ko pekata chi wada roba meto so roba muso de si amu ane bo se no odi amuro be ma bomofo gare ni pala gare nyamia ni gare entifu gare krechi wada roba o mwadwo e de waso piafo wate so ma me kwan se mmeka ho asem kakra nkyira mansan na nipa e so paw e ka ho asem bone no omo peso di wachi no ehunu tumi kura we ye obi bisa se na papa be na otiti so bi na wadi kan hwem ye agye ohunu me ye konfo ameda na agye ohunu spiritual and herbal ano media haban ene abosom su bosom yemu abosom ho abosom abotam abosom ene ye adwuma ahaban kasa amete mesaya de bia bi agye de wawo pe na minya ne bida ena mintimi nya ne no so na mum so yare ne tesen obedu na ye che ho a ahaban be kasa sa yare wona so abrabo no akwasi wo ye hwenye yenye sa wo brepa obi a se afedi abrabo na senye sa tutumika ana fa number na da screen so no eye 0246 01 4029 o de sabra me TV no so ha ho mfre o WhatsApp wa yo how ni nyina audio na fakoto be type so a type na fato me wi a hobrase kwan so me yi obia no ma kire kwan me wasankare 47 so ofiri nkran na ba o de fakumase ka kire driver ni so be si 47 ofiri kumase potem na ba so o de kire driver ni say o ko 47 ka ye konkran na nkoko no bi na kire mate na driver ni so be si 47 usi afre me number no 0246 01 4029 na najechi ohun me number no say ye yare akwantu awo na aye diama pa wa ware mfirisi ya bebiri awo ne ma hu me se me be kire de nti a me nsuro awo edi mfie se me de watwa bra empo me manaduro mane sa e manadu ni nsa no anya yefo ye kase ye ba dance o TV so a e bia anka sabi ye ntimi monwie ni asore na ahwene pa enkasa bra na be so hwe wani gani uhu a e na beti ase na de nti a me se awo nya den no me be kire bomofo ase me no wo be hunu de nti a me se awo e ho nya me den wo be kasa bosum te gare matini din no firi he e den no be wi ase di te gare mpo ase ne se we ye ka te ga daga te kasem no e te gada sorry na yenko asante kasem no sorry ma yenko na den e fa edi sorry ma yenko no ebe da abosum so aba apani bi na ye friend potoma obatampa osamampa ona boss an to ho odimu ene ne nyina nsako ya no ne abeyi onipa asamampa ye mama opiafo edo aso opiafo edo waso usawate na okwa aware no na ewo ho ye din entina ni nkumafo ne sinum ni ade no ene ne kura no ofi no na wodwojo ni pa da bia oso ma yesifa ya wo ofa yesifa ya wo atete nkuya nti osole no paso ko Afrika taso a do ye ne se odinani kire wuram okohyefuo mu a ko buni gya kwa na dwuma ehwere nyinu tomu a no abesa so tena fie a aya twetwe empoatwa kasetia ene nipa de data no nti de koba ya ne se da bia osore a esu ni suo atete no odinani a kire wuram no akotena ho a enyinu dwu a no afo obuodi gya no afa ne kenten boto bi no aba betena fie ene esuma ba oba odware wi akwahye ndem awiemfo ompen ho asem ena mo de awo betwa ne mpoa na ye na dakubi wasua owuram oko ubuja
owu gya no odi gu ba bi obo gya na no wo se gya no begu ho no ba na dufa bi da ho ohu dufa no na we de ni eno o se gya no fi o so odi gya no gu na de ne na ho wo se gya no kogu aso kofa do atwa gu ba bi na ba na de na sa fi obi a ne gu eda no asa beda de chei na we de asem ni oba basia eti ni yam sha ase hyehyɛ no eno o se da bi mechi media o chim gya no we o ye so otamaso ano na de ne ka che ne se fa ne kɔ na ne yam hye no gya ho so dimika enti ofare no ma no so otamape na de no abeda ne gya na pampam ni odi na chi wo se fa me kɔ tegada yenko famine yenko na ode ne saa nti wo ya duru krotia no ehu akyekyere no na ade no aka so onfare nto ha na ojai no ade to nika akwai no kobo ni nua be mama ne se mi bra ene de mi ko wura ma de ese na makofa be fie na ode me tegara saa nto adi ma chidi fie na o se wai na odi mirika wa amoni ku amane oboni nua be mama ne na odi mirika mo bamba ya ade me da odufa na we de firi na o se mo mom sese mame amentra ha awo wasu no mo fa de we ni fa nkame o ye da wo ma ho oba watwa adwo nyina apɛ ba konfie bɛsɛ aduasie kwaduaso sɛ bi kade ko bɛka sɛ bia no watwa brampo asam okosia agada kwa so ana agade kwa so hia papa no de ne beduru fie no amane o mkyere no ye ma no ye ne ma no afi ne bosum mu oba nu afa yefun yi onko wo akwo ntafo potoma akofa tega de abefie akofa yefun de abefie de onti di tega na se no na ma kire wo ne no eye sore na yenko tegada sore ma yenko ana afame na yenko afa ne befie esan so amana afra nko wura fie duamu wo dam nti o ja ne bo so nti tegare yentwa na ma no wo dam obi okom tegare wo hwe manadwe bia nim se betimi di no mana begu dam ofie nanso ye ne se anane bo kese wo dua bi ase sanse ogiri se ye bo pam de twi dua de ne ye ne sa ne bo etimi ne bo kama abeya mane amana na wayi no ma nyina begu ho wo tware nam amana aduane adi bomofo aduane opepa aya kokokoko ebra wo ye adwuma ni bere wom ne besen de onfa ni agro onkonya na konti esanse na ode kira baefo oye bosmo o kira baefo oni abaefo nworo oye bosmo a onye bribe on tron ka say obi di sika kokko bi be daada esanse ono metimi academy said duo simbo say bosum bie ni wiase a owo sika chen tegaro bie ni wo som tegaro e kom de na na ase hia no bosum bie ni wo betimi de fa gudie se chefom se wo he chen bosum friend tega otu de PS so team aje se onu aka se wa ma kwan sa no da sani bia timi akofa enti enigu boso na duane o pebiti se ginamo enti ne bone mana se ginamo agare ye bone mana se ginamo agare obomofo gare ne na mo pepa no akonfem ne kraman ene na ginamo ade emfa ni agro na uwi a wa hye ne besia to no so bosom tegare oba in the form of say nipa ogina ho a wintimi hwe ne mienu oyo bema tenten gram a onu a wonyini omma kokora eno no so onya ba mu a wo bema mu a oyo bomofo a okura ni trokura na gya ne kwa ako na ne seka na eye nkrante ni fanu ani mutwa achiretwa sunzumura achenjewura adura usi dwoma na dura ka dem ne bomofo di amure karachi wadawruma ya muadwedo aso piafo bi wate
on say nkomo na yo de fere unu ya ba ko na aka ne say sori na koso TV na fa to kuma wood na tega akonfo bi o ka hintasem a wunnim de kire wo obi ana tega atimi fa no obi ana tim kom tega oba ne bema obi a ho kwa se bosum resane ne so ana ye beto ankomo no so say yo de fa na ye che ho number no eye 0246 01 4029 ye audio afa to phone so o ha no amane no me sori a me gba kire wate se unia bia pawo mfie bebre na onya ya ka kire se tega akonfo no wote ho bosum a ochemma bosum a yemfa wo nkoni fie ne yenkase enya ye de akoko tuntum pe ne kosere ba say yo wanwa tro no so fo bi nka jiro sa kom ya de bone susum papa obofo papa no bosum ya boafo o ade ya som bo wi ase kese no omrintimrim dade ako esrem se jata no adwuma ba na bosum tega otimi ye pa so adwuma bi wo ha wo ntimi ye ye be kirem kakra yi wasum na me wi a me bia homa na tum na de opese obusa no obusa se wabusu akwaje tega ba efie ona nanom bi kofa ba efie ene bia na omu ni ho bi omu hu na kwa hu na mane a fa me number no freme na bosum da kwan bia no ye be kire na kwan ye company fo kura tega ne e wo Ghana mamu ha ye ka ho bi potoma ene kofa tega ba efie empanifo be kura tega no bi te se papa tifo papa Bukari papa Kwabna papa Jima ya kategori ya baby agina so e be ya abosomfie kese wo Ghana mamu ha baby te se nyamiani entifo nyenya no enne yenso ya ba ye bitoa so e wo 47 krum ho bosomo a ana osuman a ogidi se oyebomofo okuma ne madie na odwi nipa ho nti wo se enne enam bia betwa woni se so dem fa nkofie nyina no medidi esan se ompese kombedi nipa da bia de kinye no obemu aduane de oyebomofo a da bia ne boha no emu aye moja taw okobia wo de aduane ba okobia wo de namba bomofo odi amono no esrem se jata sunsumura karachi wadawruma ono ene efe ntigare bomofo no anu nti tigare nam yemfa nkofie achiwade kase no se bekum na ntwie du e wo bebo so a kuruma na bewe obeba na ye de hangi na sensen ho na dom yiwe ade chi apaafo adua no ba nkufufu fabra obi a wo pani a onima mamra mekan enim konyame anim kurom kobusa akoto na kurom konyipa la kurom kontifu kurom kobusa asema meka kire ne be kire wo na mane yemfate ga na mo nkofie ye dini nyina ne awe ne bo so e ba se etwa na mo bo no so a edom fia chichi benche obi adenam ne fufu obi na no de aba abedi dunu awe nam na okọ ne ba bi ade chi atega so kowura mu a obesan de nam aba oyo ba tampa omekom ne ma obie no ho de no beja suma afre ne tegare no benya kwansi na amane da yensom tegare ni hia yemfre hu nyane me adwuma nsei oye bosomo a osira ne ma bosomo a ode bone che bie no a che tegare ehia ho se den so de fa akoko ni be ma akoko ba akopɛ o kasa preku bi ene obesen bra ne na ase ebi mpa na ebese keke o de bekoto ni mu a obeso mu no agye onkwa ayaresa mintimi nka nwie sa kwantuo pa bosomo a ne maye mrofo ye ka dansidie na mese be bobi o TV so a me wo mu abedwale aduro mi fie na wo ma ne mere se no nsia ba enkodua na se okodu wase me koyara na me duro na mrofo bi na ebo ampe odua na se dimni ka be bo amane ye wo mu so makwa kwato se mrofo mpanifo bi to e na me kwa na chana fo bi na to nwanwa keka dansie me ka ye nka nwie kona kobusa me se ma kire ba bia akase bi kobusa se ye ka tegare a wo ye hwan o kira baifo yem braibo no
wasem na so wase de so de chi se den na akọ bi ho sunsum ni bi ho na okoje agudi ona so so ono sika nyina wura no oba santem ya ne oni de ne fa gudie esrem se jata no ndo wura no adura osi dwoma na duro nyina akadem duro bi anka de omofo gali obosum kese a osira manu so nananum nyina so e manu nya wadwe na nyi ntum da se de nkrofo bi kase oma osika na ade chia no waje oma benkum no de ni faje e ya tro ye mu bi ya beto mpanimfo ni bi e bedi obi te se ukokwa amintifo a papa ode bosum ba akwa amintifo ne ye fe na agya ya mensa ye be sum ya mensa na ase sum ne bakwa kukwa anan ene ne yira bradana kosisi omu nyina odoma nkoma to nsafre wo mo konyamia ni kobusai koyipala krom kobusa tona ahoso kobusa tifu ni bukali ne kwamna ne ombeye ye ntimi nkanwie tega krom kwanso na ha kobusa ase obi osum tega bia be kono osisi ada akase sanse na dwuma panti asidaba pa na dwuma panti era na me pekwa akwaburochire o me kodu aburochire me nyankrata o tega dwuma kase pa no me kan makwa akwie se sa oti din tegare a emu odu ehu sanse wo ye dwuma untimi nchirase ni obia ntimi nye no eno na bosmo efe ne gare no oye ni obia duru a obobiribu no ono ozinso mu ansa na waham sa utu fie ne o sha wodem ne ena koda na bi yare bi tete wo o mane bi o mabi akoka kwantuom obi sere wawo ho o mabi se o monkrata enye yie wono makoko suku awie o munya dwuma nya tutumika ya wo bi tutumika firi ba bia wo biara na ba hwehwe da na je chi ohowu echi kwan fa me telephone number no na frem emfa ho no how wa mane okoda na no me se bra na ubeduru bi fie ho a onsan fa how eno amane no ensan ko bio tegare pene bosomu a obi ba ofie no ka che se me pakokọ ba ko na akwaji mienu a obekire wo konfo a wote na no tegare pene bosomu a wose emo bi mfa sika ntunu kukom gina akokọ fa ya bisa sakrama na me pa agye ba me na ntwie na me pa agye ba me unim na do peka se o me pebia ya de ntimi kwaji mienu miensa obekire wadwuma no kra wa nye wani mbegu ase bosumo tegare ono pane bosumo otumi kire ne konfo egu nanimu aso obedwam sanse wamfa na adwuma na ne mra anya adwuma onye sisifo yansum tega enihia me fefra mansan mo amwa buruchi mamu Ghana mamu ha babia se so ye minister oye ohene bi na o de o pese unya tumi o pese uhu sunsumu ade o pese bibi da wachi o pe boto to wachi na akasa kire wana sore otoso tutumika na bra 47 asankare o tra police barrier ne pe na wadru mikromo o firi nkokọ ne febre kukuro pe na wadru 47 kronim tutumika na bra na be hwese tegare wo sane a otesen ni fie o onte dagate kasa ebia onte hausa kasa na so beduru na me no mienu kwa sare na tegare sane so paso no di nkoma obeka dagate kasa me no mienu kwa be kasa na se bra be so hwe onya bosmo ba obedan ne kasa so onte twi tegare ba ne yanwo me ne yanwo ne yanwo ma me ne yanwo nana watitwi obu be okasa ante kasa wakasa no mu kroje tegare nya za ndu ko konfo be wasere bosmo tegare na esane enti se bitafrache okasa se osreni bia oba na no nte ya me so oboa me ka no kra de a kirewo okwotega konfo ro ka che se fasika to ho ansa na yebisara me so oboa oye konfo tegare nka nche sa je so okura kokko nimi kese ansa na wajiwa mane dabi
akokɔ so ɔte sɛ dan mogya na ɔhwehwɛ tɔre fa ne kɔ fa bra me fie hɔ yɛbɛgyene de ayɛ amane ama wo bosom ne deɛ yɛ nsa ne mogya tigare mfa nipa na yɛ amane ɔno ɔma nipa enti sɛ ɔsom tigare mpo a woyɛ bɛma ɔbɛma restrictions mmara kyerɛ wo sɛ condom mpo ɛnhyɛ bi adeɛ a yɛfa de ba wɔn ban ɔkyiri n'akyiwadeɛ kɛseɛ paa no ɛsiane sɛ ɔbɛpie nipa fie because of awoɔ obi su ne mpenten kwa na ɔkɔm nti ɛna tigare bɛbie wiase okoko fo no ka sɛ wawo ba ɔyɛ yafo nti sɛ bi fa ne bra no nkɔgya ne kwa ɔnyɛ tiga akɔmfo ɔyɛ widini a ɔde nipa yɛ amane ɔnso sɛ wudi sɛm so ɔkyerɛ wudifo ɔkyerɛ abayifo ntuba me fie a ensuro yɛnkum nipa wɔ hɔ yɛmfa nipa mogya anya adwuma ɔte gare fie wontimi mma mpo bɛkyerɛ wo nemo ɔboa nipa a wa huhiahia mu wɔse abrabɔ ne nkɔyi wɔso de fansa besi kɛkɛ bɛhyɛ ne bɔnakɔ sɛ wokɔ no amfa dansedi ama a ɛne hɔ na ɔbɛkyerɛ wo sɛ sɛbi kafra ɛne deɛ ɔmfa nkyɛwo na no mpo no na wabɔ kɔkɔ akyɛ hyɛaseɛ yɛfoɔ no ready frɛ me ebia na te gare wate bi mpani sɛ me ofie ebia na nanam kwagye beto hɔ ɛna me pɛ ɔmo ate gare abesuo bu fie ne pɛ ɔmo akura bosom te gare ɔmo pɛ sɛ yɛyɛ ne yie mu ɔmo pɛ sɛ bosom yɛnyane no nɛsɛsane ebia nanam kwa won san obi asesan sɛ munnim na maneɛ ɛna munnim baabi ɔkɔfa asuma ne firie sɛ ɔkɔfa firi he sɛ ɔkɔfa firi na wonimu a frɛ me number no 0246014029 no na me ma wakwan no na brɛ fie ne yɛnsan fa gyanka no na ɔnsɔre me kɔm te gare onwane ɔnkɔ baabi a ɔwɔ hɔ tigare onse ya busua se onfa na namfum so metua ne ba bi so ka onfa papa mfum so ntua ne ba so ka mese tigare oye bosom ba tampa sa o maame na basom no e no wansum yi a o jare kwan na okwa no kwasa na ka kyere se onfa na mane mesoa wo a woto so da esan se wo e na abasom no ono onfa obi amane nkosan obi mofo gare no onye widi ni sɛ dia manfo ka nipa ho bosom no ho asɛm no ɔyɔ batampa obetumi atena ahwɛ ko isɛm bɛ hwɛ na kyiri kwan na muhu ni wie a na fe wabie kwan no dia mawo ɔba pɛ ɛna ntimi mfansa hu bosom te gare na ade a yɛ ma no so nanso osane ɔba so ɔba timi kom te gaa bɛma timi osane ne so te gare oduro si dwoma ne yɛ bɔ ne mra ne sɛ aduro aka dem no ɔno ne bosom osane a ɔnante fam wo ɔbɛhu magroda enka do nu sampa bosom anatete akom ɛda so yɛ adwuma ɔbɛba na misi odum du ya so yɛ kom nante mɛso ne nkyɛnsen so ɔna ka kyerɛ sɛ akom ni hɔ ɛyɛ adabon bi du ha anada pon na bi te sɛ ade bi du ha ɛyɛ tutu na bɛhwɛ pɛmra na bɛhwɛ me fie hɔ sɛ de te ga yɛ na adwuma bosom osane fam wo betu na ba ko no na bi adi do hwere bɛsɛ duasa na aduanan bomofo odi amono no mon hyase na mon frefri mu fie afie mu mu abosom na ba mu fie pen mu abosom na ani mu atena pen na sabi mpraduasa mon hu ni bio mon tiri nkan bio no mon sore na mon frebe ni enkyerem na kyira kwan tegare obomofo odi amono o se sore mi enko sore na bra fa o haw ni bra wa mane ne fa bra o koda na no watete ne fa bra menchen e wa dance 47 asanka kwam ho e kwan na e kwa nko kuma se bese akọ kwa na afri nka bese akọ kuma se no e ho na me wo oba be hunu se ampa tete akom da so adwuma o yesa na tega nkwa na ne teda bi o bomofo odi amono o wo ne dom papa bomofo nie kunenie geriya nie sanya nie omrantamram dua tamfo dua ba fo hene no nso nie obere bakata tietie okum tentene no ono nso nie obosompra abosompene no kofi jabakunie kofi gamle kodonie osibisa banie hwe bra na behwe se bosom da so ya adwuma na bosom nya adwuma obeduru kire ya saase ne so na bedu sampa bosom papa ya adwuma fadam ba no na frɛ na fa how wa mane ukoda na ne fabra masem tintin titie nyina ne se oti din tigare a insuro onya bosuma osai nipa oya bosuma oba be shiraye oba tan bi sunu tieye ene bi nya suma na ofie
oye bofo ye bomofo ogina ho brane. Hello. Hello. Mitio. Karache wadawro makasa mitio. Nana jacho ho. Me pacho me free pala. Yeah. O kasa free pala. Yi pala ni be na me kasa da se bre. Me free pala. Papa tifu na kasa ya na. Dia tilati gana so no me chero pa. Karache da so piafo. Me chia kwakuyo. Yi pala fo kasa me yeti gani ni. Mo piafo. Mona mama ya ye nipa. Ya ka bia bosom ni firi a na wakese ne mesan beto ate gaso me be kire na chiwade me be kire na chiwade me be kire ni nyuma bia wudim me kire na boso san so ama me kwan sare me nipa hunu nipa sai bosom din hwe ko busa te ga fie wo mo mase ase no mo manfa no kware di ansom bosom no wo mo a wo sira wo mo no be ya hantan omo bie kwane ma omo no manfa ho brase ansom wo mo no e na otua omo so ka na bosom tegare de yeni na chi ni hia ba bia wo biara fa no abusua no na mo fa mo medom bosom kuo no na mu ni hia da se de wadwuma ne tie biara fa ho bra be dom tegare kuo no na ekom ne woda wo ye konfo woni bosom tegare de a ene onye konfo tutumika bre pepe suma papa no na ne nante wate abomofo ni wura mi wura kwa kuyo katachi wadawro me bom mu asema wate paniti fu wadawro ma yebo mu asema o baba kwa mna be biko ye toa so wate mo na mo boss an to aja ya mensa aja ku kwa nan abrada na ma mesa mampa mo na mo boss an to ni edi so mo frɛ na wate ga wo fie wa wate na bakwasem da bra wo ha no amane ne sɛn oba bi na atu kwa na wonte nka woso onya ta oba no oso onya nkrata wa hu obre wo ho awo de wo mabusuam esan so bi aka chem se omo di sika koje awo ana omo di awo koje sika se yedie babra te guarantee ye fu na beba mo monya bi wate esan se boso no mpɛkwase abuo nti so obi sisi wuji wadwapade obi ji ukunu wasase bi wadwapade bi na obi so wodi kwase abuo beja bra na kontiwura ne ba bonu kwachi onsi asase me so bio bra na kontiwura no obebon fie no ho ban obeto so jata bi da ho obeto so krema bomofo bi oda ho bra na be so hwe ne pedo si achinjenti oba so ahwe se na dwuma sei enye yie oya oditale na why wo de bra na be ka atam bosom no so ne nhwa de bra ne nyi bosom ni nwa paso ne nya amane mawo na ne nhwe se be den ye mpate ga besima ne nhwe so nipa da sani betimi ato adu amana nya wa yale boni bi betimi aku ana emu obi na ada emu obi nsi waso emprimu akoma na ate ga oyo batan oye japre kupe okuma ne madi okohwe de bre ne ma obia otie mi na abrabo no konana etete no onhwa me number no na onfrɛ me sɛ ne etie biara o ha no sɛ so te sɛ den adwuma no sɛ ubie na fedi egukura o ye hairdresser fedi nipa ma ho wadua no di sikwan wanu mi sɛ wonsa no ode na nso bi e ma ho brawate me hwɛ sikafo nko an o ye minister o ye MP o tete gadi o pe position afi mbe me se bra na mekire utumi kona ka kire o mampani o contest answer me se so petumi a onkodi di asofo atrofo na de ono to so no ma MPP ba power na so ba oda so de ka wo busomfie ho no mpo no o ka kire na ni magu ase poto no nkodi o machi ka kire o play o so nya ni hunu suman o pa bosuma to achi ade ne ya sore wo fie o betuma sane ade tumi be ka hinta se ma kire abra na ya mo a kwa be fa so be nya tegare tela na ade aye adwuma wate fa me number no 0246 0140 2 na wa pevisa che wonya ho
ye de ya na afelu wo ye school ni what try ya so benya scholarship na de tu kwame boa ofi abaifo empɛ so benya ni munyam wo onko an ma de o me bibia na sei fa ho be dom tegar wate. Hello. Hello. Good evening. Good evening, Papa. Akome. Oduma kuma da oruma. O kasa free he. E kasa free be kwai. Be kwai. Ai. Mo piafo. Say wasam pon say. Ah, radio na ye bo. Bibi edi ni te be by ya na so ni te na nya. Ma na se ka kasa se be ma. Ai, ni amre pa. Ni te la te se. La ni te me sha, ai me ya. Ana po so de se. La ko ko yo. Ai me so na wa bo. Obi person dey full show. We mate, aka mate. Family number no your audio to spam WhatsApp na me sole ma hu. Enya sa me sole free no nkron kwa frɛ me. Na ka kyerɛ me. Se bia kwala na o se yafunu me de o innocent, eni ni bone. E bo ba ta no ba na ho aba. Na emom no kura ne se oba na ba bie na no na wa kyerɛ be ma kro de yafunu ma no. E ka no kura kyerɛ wate. E mo ba mumu. Okwala na o se yafunu ni ti ye nto oba na do. Na emom o ma na be ka no kura a kyerɛ ba bia yafunu firi wate. Odofo be na gina fidie na chi no. Kasa mitie o. Hello. Yeah. Na me koso aka o se ne wabom chidom kese amen na wote a wotie sunsum wa hintasem ahohonsem suman papa ye boni din tegare a na dom nyina pagye mu no osi dwoma na duro nyina akadem bosum tegare sane a wo so bosum ya hwan wo beti akọ de woni no nim do so be di achin ya o me di achin je na nhwe Dr. Santi me kana makane say sunsum wura nya Dr. Santi nyankonton ko kwaduro no onto obi akosohwe unyankoto obi akotobi me se odi bibi foforo bi nam kwa so ba na me so aduro no hwe ye ohu na me ka fama me ye bisa wo aduro no so no hey papa oduma kuma hira wate no ho brase enti me so be duro akiri. Hello. Hello. Kada che mitie wadaruma. Wie. Munya botena de mo femra me wo homa mo. Ene nka me pete gafiefuo no. Mo amakom tegare, mo amonananom bi komye, mo amabusuafo bi komye, mo amakote gafie akonya dance die, na mo pem ma na makonya, na mo nkrofo pekwo, nka mo medi dance keke o TV so se minim tegare, minim nase. Kebe me de keke. Ahemfo mpanimfo abedi tubi kro. Untim me dia hini. Hello. Hello. Karache wadaro mitie wadaro ma. Acha wage. Meje so bia. Acha pomu kisai. Mpanimfo ne kura me. Te gada uruma me kasa de mesase mbo. Me pacho. Hello kasa karache mitie wate. Hello. Wie. Na me koso aka se nyankunton ko kwaduro no bibi hyase o mo amo pema no mo nko obi mo amo fo se ma ho de sa akofo mo nko obi na me se na otwe besim nyankunton de mienu bi baka ko kwaduro no na minim sasa akwada no se di kafra oduma kuma hira no me ka no kwadi a kyerɛw wo se me sunsum ni na me bo obi aba so sa no a kyerɛw se me bisa na mahunu me metran tun futuro mu adasamani da akombos mu mfia aduana ne achi na medetea no on se me hoda so yofe esan se me de no kware die na som bosom no on se me na mo na manfo say na ya konfo ene kra me she betekele on se aye onwa san se de bia me ba no bia ma she me clarity bi na bia ma she me vene bi na ma betena se ye konfo ni peja me no ma chewa na be nu se me so se bi wo me ho pa obomofo ne ba ne me esan so ka me huntimi hia nkawa me hia hwe ba bia me na Hello. Hello, therefore. Hello, therefore, my dear. Me just say, Bru. Me don't forget me. Hello. Karachi wadaru ma me ton kapa kasawate. Yeah, ahumano so aye she. Me hu so bia so pass be kabi. Hello. That's what I said at the same time. Okay, Karachi kasabitio.
Therefore, that's when we are children. Atimoda more piafo. We are metal na therefore the person therefore a slim maybe I'm therefore therefore tutumi kanabra na mabie mi nsɛm me pɛsɛ na mama mmerɛ no yɛ na nam som na san gyina wate wo woni gisu ma nsɛm ho wo pɛsɛ wo yɛ kɔnfoɔ wo pɛsɛ wo yɛ hama adwuma ɛde bo awiase ne amansa tutumi kanada bɛhwɛ makyira kwan me mfa mo ti den wate tutumi kanada no tutumi kanada bɛhwɛ me number na da 0246 no ɛyɛ me number wo WhatsApp a na de number na afresi so no wate Karachi wadaruma memu akwaba epani phone ne kura yin o mo ho de ye suro awia osuro aborobo ye timde tim we dey no do that so me da so piafo da so eburu obo ade na na mo ya tete ami that's a piaf kreti na nanu munshira ma me wate omo abusu ano so nya kese pa hweye no ankwa nkodidi ahenni ne kingdom sensem ene bra be dobu sika ma bra ye fre sika hello yeah karachi wa ma meje so eburu epani fo la ro ma ye ho ye minim so ho ye wasa metwetwasi tegare bosum bien wo wo shira nipa chen bosum e friend tegare ene wo shia maje nkwa bosum bien wo ekoto nanim e de ade akura nanim se besira wo shira me mi koi ma fedan me meda wase a wo shira chen ono pane bosum ya mfasi kanto na ase ansa na wo shira sole na fa number na de be hwe kira kwan okọ na anye ya abra be ka kire samda ku se konfo no betra ho me ko ho wantimi amwa me wate Messi Karachi wadaru ma mma kwa ba mo piafo fara na je chi ho number no na hwe machira kwa wasankare 47 so free nkran na e ba fa kumase car ka che driver na mate so 47 so free kumase takwa ba bi importem ne ba fa car e konkokwa na nkran na ka che driver na mate say ba che mesi 47 dance na je chi ho ma ya krado ma bie mapo ato ho se obi biara be ba no mimi nkasa sikafo nko na emra me fie o enka me nya ni monyam ye boa ne oni bie no anya bi bosum na dwuma no osira ban ne dia brabomu aye ya manu hello Desi amo ana aha ya kwa ho kwasi abu de edi ka cha da sama se bosu ma friend tinga no ozo so kwasi abu fu enti aha ya kwa ho fa me number no me sole afidie no so no nkura pa bu ko ta atrebe eni sa so we do telephone so me so wa me sole amema amwai wate na bra na de odi na de no odi benkum na agie hello na de odi na de no odi benkum na agie wate kwasi abu de yemfa ba me fie o asisie so wa hwe obi na opeso ode bonia ye da wase so wa bo da sani na so opeso oyi wo bonia ye da bi ene de anya tega fia konti me bo no me kan okra de a kire o ye de konti be hwekra maniti mu anya bodamfo a be sere me ne hwe wo do obi abu kwase a wo do obi atuko akotra burochire ne wada na chi a kire o ko bra ko fa ba de ko du wada na o be fa be ma ko wada na chi a kire o me se hwehwe ma kiri kwan na bra na ba hunu se kwase abuo no na so katua ho wo do obi akosku ene wo so wada na chi a wa kra kire wa ba wantu onhwe obi wanhu
uno obi ye adwuma sika ne sha asese ba no wo fasa bu akwa so pese o siusi nkyanya sa bra na be bo ho ban afi ne kwa na wiye ye mere ne ya ye be ye mpese ne ka kira dasama ewiase ma nyina ne se mon sore mo ne mabusu am man mo fa madwuma no e me dan bomofo no na ommom ho ban mo se sabo ne mabusu ne nyina mra na mo fa mo dan bosuma friend obomofo gare no one ne dom egu fie ho no to ku ne ho kofi jabaku ho kofi gamle go ho to bi sibi saba ho o pleme koku patapa ndo nsuo sika no nsuo jakwaku ho koku temi ante koku twere ntwe ho bra na be so hwe abeto pankpan abeto agbake azo ho hwe eti suo emo bi na da se fa akokọ bra no onye sika ma bra na betwe odwa na benya yedie me se ya tro obefre sika de ama enkodi sa ankrofo na chi wa hwe be wi akire o ka che se kwoto na ntwe tuntum kwoto jema tuntum anya na wase nyina be hye bra na be hwe ba kira kwan na menim so odoma nkoma no a ode obomofo gale be dua asase so meboa mansan o meboa nipa o meyi nipa mfiri ha akoda na ne atetim no obebie kwan de ama wate kwantia ye musuo anu tina boss my friend tagu berekune jata no okuma ni kpon kuma ni janta be dia kpon se woso no de beba utwa so a e be san fefe ntu no utu ade ase sa na tega ye na dwuma utu ase ontwa so e na ochina san fefe ntu mfa ha ma na obi nka nche so boss my ama ade ni ochina professor agina de oboa oye trofo na so boss my fie aduanan ne miensa na akire ni uhumi amete arma sei ye de no kwaredie na sum nyame saa ni kwaredie na de sum yensu nyame ye to mo so no traffic light na sokoko ye se esokoko agina utwa mu akai emmo oduma nkoma se obi yire enkofa no bosum se oba no oyobi yire enko no okọ no na access bosum tirewa wo se oduma nkoma no bosum tirimu oden musuro mra so die nti na adam ne ha wantimi antese bible na no mra so die nti na nipa ye brenne ye suro mra so die nti na ye nyina kotudi bible chi se de be ye betimi aye de pebia ene se ne mema ne mema da ne ma ne meda na abeda ne bone kese e de yare eni aduro bi abrada sama tama ne esum yesu ya bosom yi apaye papa bi ne e bodwa ma ye nananom akomfo be hye nkom e be kan de e be tukuro no ne yi apaye yi musuo firi nkuro no maso no na sa ha ne wo ha na enne suku dem ewuram ne nipa fa ma hwefi ni musuo de kan ho isan se babru nti owia no akatiro se oye bone se den kura na asan adwea adam ne ha wo ye bone se no ama asofo de babu dadawo suanyansa na wo ye gimi ache adam ne ha wa na mo wo babu no ofun nyame ba akopɛ wa amɔ no kokko amfa nche no wodu akɔfo obi yire wakɔwi obi sika wayi yafu atu agu ɔdada se transfer dem mo na nyame do bɔne achew nipakum ofo so oduma nkoma do bɔne ye chew hu unsuro nyame adam ne ha obukum nipa so se adua papa no ka che se bon konkodi ene na kan bible ne ya tro ene ne nyame na ko ye yibu no ye wo ye obi a wo ye pasia enye sa na te enipa hunu se ahonhom papa na yesom no wo ye instant justice o ho an bone nkoso nti o pa me emfa bosom nkoto parliament house se obi a ba o mesua ne bosom emfa tega se kan hye ne nsa ana se ne pia ne nso se som na kasa ana emfa kunebuo no nkoto na kan che se sokuneku ntim ana ne buemu ana emfa frɛ ya abo ma no se gina so kantam hwɛ se o fa ma ne sika ka prempo a ka be hu se o mamu akro no be koso a na yan kan che o mampani o betena so se o ba betena konya no so sai matega sai manya mabna sai ma suoso ben se wonim na wi ma ne sika de koto o ma bi sika mu a ana o de ko ma bi koto o ma na kantum asem aka no wantimi anye na ahye sika de ko man kwala nketekito moptofo bi ekotrisi hotel dan ma wonkwa no obusua enka hwese o mampani ko bedi afi na se ko bedi afi nso anka be hu adwuma papa obaye okruma omusuro no mo pe bone adi nti era mo ko fa buroni baburo na eya atro na ya wudie na esei nipa ekura no odi atro esan so nim se hwe ntimi nya no ntia o mi ensan kan ne enko etete esom no mu na se enyina ya adwene baako ene eto atrosom ne no ato agu ene esam ye sunsun na be sore ya adwuma enka be hunu se ampa o magana enka be cha America ye obi bia bi ye obi bia o ye koma enso ya kwa atesen ye pa abo ha na de akoyo broni kwan
ene me nam kwa so a o kai bo poto mu ase na pai wo di political party achi usuro so be ka no kore omi ahwehwe ye na namosom na chi kwan emu obi nka nche o sabosonsom eye nkwase asem da osuro ontimi ni no quarantine ontimi ni mraso nti ene ode be daada ya dwen ene obagye de ne ko France mem ko hesa de yesum tegare ho ko America mem ko hesa wo tegare kingdom wo ho ene mrofo kura bosom ne de ye adwuma ede no hunu nyansa ye ka sunsun be na kasa kire no on se me fa hwesi wo no de na me hwe mu hunu ade wa ha no mo amaya amwa ene ye de na ye adwuma ye se de ebe yie ni frɛ me ofon so fira America na me hwe anim na de broni ama wiase enkomodia simple na so metimi tra me fie na se bi ka fra me so ma fro nua bi sunsun ato ahwem metimi fro nua na wo so ayira wo hwɛ na uhunu no ne aka se onua na nam Africa so no onua na nam China no se de na aka chem se me de na ebayi na so se nke eboae ene e mampani ya hemfo eta ye mu bia odon makoma de sa atumi ni ma yen ye posa haban keke ye de dua show bia na de ne be ma wo no gina ho instant na pagya no ye de ye adwuma ye de haban keke dwaro desani ne etwa ne se pan ye ntwa wo tam sika de afiri akọ so akọ bulletproof aboden bia be hye nipa enso wo be hunu ye mu bia sabi na wo hye ye kutupa enka sa sika ne ntim fansie ye man ya na ohine na mu no okodwa bọ na asere nso no watete ne ho bansere gu na sen nka wakase da ne nsa o mampani na mu no ni sunsun no dware no buna ko wese wa hye dwo nso si dem odi dwale no pawia ne anadwo emre ne ya ye be e ba na sunduem e ba no dom se be kyereke sunsun sem de ahinta na ma nipa ne wiase man ye kwa sa doye na namosom no kware ewum no entu de tenase enfie be se duanan ni na me yabofra an ne ese bosom ne dominate yie no ya dan kwa ne da ye na ye ni credo ne ni bulletproof ye ni boga proof bi de tutu dan no obi wi ade na eye kete anase obi ne de sensam ye kwa no ne apia da do ato akira na ye ja hosa na ekọ be ko ofo board na sisi trase ba yire be bo na papa banche pane pro wase ne krante ne enkokohwedi edu benkin ene oda no nsafo ase ne dem ansa no awuram ene na wo si nyamesom na amewiase be yie no nsafo ase ne dem ohun se na mu gya mabosom no som na mu di mu na na mosom eche ne ka ukobiafo ni so kwa ukowia nso be kyerɛw bosom be kyerɛw woni be gu ase otutwa ba ode anu anokra ko gu nso ba fu be hye entine nipa suro ene bible na be boa ma bone ene awudie na ekoso wiase hwehwe na na je tuo ho ni achi na ba gye ade no kɔto ye kwia obi wia bra baji bi o shop no ba na obi abu anu ahu bra na baji bi kɔto be bo ho ba na obi anku anto antwe be bo ho ba na obi anko akɔtɔn kra amfa mu bi se ka amfa anko hwe asenku fa ho be gya bomofo no na aba beto se dom wo ho yesu sia no ma ba ko a he no anto no obi a na opiri duduom dom edi akire ba no nim ntia mesi fia da biada ya betena ha ebeyi aboso no mako na ka se nana weerum nyina gu fie ho anu ntira me ne dom na nam no anu ntira mpanimfo na ba me na ase no oye doctor ayo operation na opese onya ni abetim bia ye adwuma na yi a fa me number 0246 014029 wo yesu sunduma wo sha asori ase wo pese oye hamanuma fa me number 0246 014029 na na jechi ohun maso ye no e wasankal police barrier no o tra ya na oba o pikuma e ba so pin kokko nso ne mpatam nkrama me ne ba o tra ko ni afre ni buruku na aba ko nu o de bra o se on stu ogana ka o kora na jechi ohun ho udu wa afre ne si sandboard akompodo do na o ko nu ntu de oba afre ne na be nza hin kuchiye ebi de achi wa kwa me nkrofo abu ye twa wa sika bra ni ba o de fo akọ se bo wate ke be sika tekura bra na be kan tama boso no ebi pipa ma ama do hwe ne saka me sole so na me chia mbapa kwa kuyok a wo yi pala chia teacher tifo apo adawruma mate se bo mofo apede wagina ho me chia mwadwo e da masopia me kokwa me tipipu mu makwa ko chia tipipu mu fo nyina me chia nyamia ni tegare fie fo nyina chia tegare kusu na fo no
tia mo anya gidie di boso na tiri mo aso no pare ni me kwa so na ma tia no pa no ho no aso na boso mtegara boso mfo pe ni kata ti wada roma ba ko fi ohun na me tia wate an fa ntu nya fa nko tajevu ba pa tobi meshigu ba ti wada roma mu ado ade wa so pia aboso mpra boso mu ni wura gizere ni wura anato titio okodo beresu ni wura ba ti wada roma mu ado wa so pia doji jeje ba ti wada roma me tia wate abusuafo a mopia bedu ko ni nada mo bi adweda mo ase owo me na me batampa me betana ma mo odi a ma boy ni boni afo owo cha ma diodum odiodum kada ti wada roma o batampa e mu fitebre ba mansan mu ano na mo wada roma ona ade adu bi ewe cha ma diodum asante a chima do ma no wada roma mo adwodo asopia ko mi so akodu nkraman e sha baba ma no na ware ni ti enso na mpa so na owo me akura ohu Anthony akwada uruma unyansa na ontete papa entina etina asombo so ni don peso e sade waso do aso pia so entini ni bi na da ni bia a o se mere na o gie da gie e de hwe me ni na se e dudu akonya e duwa da sia me ye ba beto asempo a ene se obia na ye konfo no ye ba sa na yi secret ako e de pia bonten na wada ho so transe hwe me e duwa da if ada sem nso me sande bofu na yefe ne bangire kataki na hi kasama babonte ebedi no nkomo ye de tegade akreka atwa so mo bia mu ene hwe e da mase bia ko e da mase so odma ko ko koti na nya betu susura bo mo ba no wa betu chia me eye na na de ti ohu